victory.
sorry at you, I do sorry channel. The empire says so ye and no pay and a new and so could I ye. I could be a shadow. And sorry, I could be a watching. Oh, that's true. And Papa, no, not for I don't
Pomutisa in the water prophet Gideon for years. Do now from what dream Jatamia to Yagu, aka also for Bedumabia. And you made in Chaka, every of a penny matter from her at the brown. Me you pious ensu yim, na ensu kraye. Baby, oh, mamma, no papa, no, a rather one for Undu Honum, or when former Tatronum, was here now was sonum. What can hold the Drobianca demon, or to the bones soon our bones, one more, yeah. Do so stop halfway. Nyamia de fonto from Chokas, I said. As I was saying, Nyamia was so one man of to do I no food Tabrabam and Sandy man no unknown. One way, and then the year can sing Yaya, who did not sit down, who did not young camp. She goes to Tiasin, you go to Tiasin, not a commander about you, no more than you for Sanya. Hey, one what do you call? What's that dear bedroom fears from Pim? Yada was you are yet Tontomo, yes, so Yamidu Munyam, the Yachas would be not Sudan camp, would deny Yan camp, Danay, from town from Namia. I be a for Kuntu was Yadia, a slim said Yata. I was so one man of 2 1 focus here, who's sleepy, who's sita, hey, 1 I will announce Kokuroko, I will take time for maybe I saw, don't show therefore. Kwaje binyamie ye kwa ye tebi odumakuma me dawase na nwumrei se wa bɔ me ni mabusua me ma matiefuo ho ban ye dawase ye ganse nyenyo uti na sidanka ya ye bɔ ye yi e bɔ wobi na so wawu adukura me no ye no obi anom wa nyanko ye dawase fa from nyamie na dai me dawase me wo kase Tontomo, so Yamidi Kokun and Munyam, and then you made a radical baby. Or Dumankuma and Casamayan. The minister or Dumankuma, the NSM. One for you, flat Dumunka Dum. Namidis and a dread your way in Sida. Why you should have used to him? So we fear by 4 pill. So pill. So fear was on 4 pill. So fear on body pill. Woman pill. Dear Namia Cano. Now I can. What's so big to me, Miss Sano? There were no rather pie and obey. Mammy, you rather be Kuma watch him. What is who on top of Kuma? I know rather one criminal. So who was some can? And I won't carry my own. Man, how no man in German Yamil Concord. Abofom no mbedi ama yes abaya mawe ujidi ara no hia na no nyame abaya mawo ujidi ara no hia wajini ni o ye wajini ni o ye wajini ni o anumre ba mo afisunsun sori yankasa sunsun so de mo de me se mo de wuja papa ne de awoso ba dwo na onya ntege wregiri dia unufu ba twetwe hallelujah nyame wo ye nyame me se nyame wo ye nyame ma me se de etie biara no ewrade obefo okona ma na wo me ka che root say root we enhyame o wose yi masi na wo me ye enhyame se mensan da bi o enhyame se mensan wo nyankopon be ye me nyankopon na ba bia wo be wu na ho na mewu na ba bia wo be da na ho na meda adanti ne root ka kire na wo me sa because wo hunu bibi papa bi wo na wo me mu you matter how anim guasie nyame na wo nasi na wo me fa mu o hawo na mane na nasi na wo me fa mu abawu na nasi na wo me fa mu ni nyina na wo se hwe enhyem se mensan because baby me free na ya bosomfuo fie enti there is no need se mesan ye free machi mbako di nyame foforo bi achi wo se enhyem se mensan da bi mase enhyem Name, woni na hawate na yiro ho na bompaye ne pesunsun mu neyema ne faka woni pedua because bible am yete se nye ne honam eni moja ena enya ye ne wi motufuo ensuman frɛ enkabrechie bi se wo se ade ne titifuo difo no mo yes no mo yedin they are so powerful enti wo hawo na mane bi ba wo mo konka wo hawo ne amane no and they have faith
ɔhene hyɛ sɛ ma wɔ bia mmise Awurade hɔ adeɛ da duanan Daniel sɛ woboa ɔhene me nyɔnko ne wo paa but asɛm a wokan deɛ mɛbisa nyame hɔ adeɛ maame ka wakoma to yɛ wate yɛde Daniel kɔto gyata mena mu na wɔn ne wɔn nim se wɔn ne du da mu gyata no maame baabi a watamfo ne puuhyi kɔ no baabi ɔmo gu wɔ nim ase kɔ no baabi ɔmo ka ho nsɛm kɔ no baabi ɔmo sɛ wo kɔ no ɛhɔ mpo ɛna Awurade wo bɛhyira wo me sɛ ɛhɔ mpo ɛna Awurade wo bɛhyira wo kaka kyerɛ wo sɛ ka wankɔ ɔhaw mu anka wamma ma nyame yo sɛ wankɔ maneɛ bi mu anka wamma me nyame ka wo nhu me ma me hwɛ ɛtɔda bi a wɔboɔ nsɛm baabi a wɔpuuhyi yɛ kɔ no ɛhɔ ne yɛnhyira yɛdɛ ɛne yɛyie die hyɛ ɛhɔ ɛne yɛnhyira ɛne yɛyie die ɛne ne yɛnim onyam yɛdɛn ɛhyɛ enti ka wakoma to yam yɛhyehyɛ berɛ sesafoɔ wɔne ne Awurade wɔse deɛ aporɔ no tete asɛe no deɛ nidasoɔ ninom deɛ yɛmfa nyɛ hwee no deɛ nipa gyi ne tokone no ɛno na Awurade wɔfa ɛne ɔde ahyɛ ne din kronkron ne nimonyam anadwo yɛmpa abada ɛnɛ mese menu ba bɛsua adeɛ ankasa ɛnɛ yɛkɔ ne deep to deep yɛwura mu ankasa so wuru incense ɛne agya kɔkɔɔ yɛ no ɔro yes sunsumu na yɛ dɛn sunsumu na yɛ dɛn sunsumu na yɛ dɛn ɛsɔ so a enum da wobi ntumi ɛne nyame ne yɛsie wo wɔse wɔkɔ ne deɛ wɔno bɛko baatimi paa deɛ ɛnya deɛ obɛtimi obi wɔ sɛ akwankyerɛ ne deɛ maame maika kyerɛw akwankyerɛ deɛ ayɛ da bia meka pɛ wɔsɔfo a wɔwɔ sunsum na wɔnim sunsum mu nneɛma ɛna ɔma wakwankyerɛ watimi agye atom because obi bia no bɛma wakwankyerɛ ne wɔnim sunsum mu nneɛma no ɛnya deɛ akwankyerɛ no ɛbɛyɛ adwuma ɛnya deɛ akwankyerɛ no ɛbɛyɛ deɛ ɛbɛyɛ adwuma aje obi a wonim sunsum wonim de yesa Elijah no wonim de enti obi di ni problem ne haw ba ko ka che nema se ko ne ko tosubontin Jordan mu eno so ya kwankyere wo so ko tosubontin Jordan mu mpenso na ne kota ne nyina ba yɛdan abeko ɛyɛ direction maame abrabɔ no baabi awiase na koduru no yɛduru anibrɛ ɔtan abayisam twitwanantin ɔsɛyɛ abayisam yɛmfa ne nkoduro so yɛnkɔ sɛɛ no yɛnkɔbɔ ne dua yɛnkɔku no yɛnkɔyɛ ne ma no gyimigimi yɛnkɔgu wɔ m'anim ase saa wiase no ɛhɔ ne yɛduru no 21st entry wiase no saa na teɛ ɛhɔ ne yɛduru enti yɛduru ɔno so bɛyɛ dan prepare wo ho to dia tie prepare wo ho obi bi sɛ papa ɛdeɛ na me prepare me ho no ne ma me kɔne aka no wo se power pass power holy dadie bi twa dadie mu power pass power na me tumi kasa power pass power tumi bi sini tumi bi na pa ne enwo pa ne yo wo gya bi susu dumugya mesi wo gya bi edumugya dadie bi susu twa dadie mu iron sharpen iron so what you say iron sharpen iron wo yi obi a wo yi nimonyamfo a abusua no wo ne kakra bedi won nsem maame bo ho ban no obi yanku ye ka ho bambo a obeka se papa etie ni protection ni say wo pe wodi fo woni mo de na wa kire osunsum ne yema haban ma ne nubena ye ka ho bambo a enye odwanyo enye nantwio enye ponko enye akokokumo eye protection eye nubena haban ma saa de we wo bi dwe ho adwombɔnen awo da de ade we tie no esakoma yare wo bi dwe ho adwombɔnen pa na o ja ese nipa dwen obi dwe ho adwombɔnen na de ade we atu nsuo ma na de 12 o'clock ne odware na o de ade we kan o tie hwɛ ma me adwombɔnen bio ne bako ne susu afa ho be kɔ ne so back to sender onse nyame na body yeso pa eyedua ne soso no ayese nipa adwen maame
yɛsɛ yɛkyiri nte sɛ borɔfrɛ ɛne wahunu deɛ wɔ mu nti ma w'ani nya dɛn ɛnna hɔ power pass power ma w'ani nya dɛn ɛnna hɔ wonnim deɛ wo ne nam no adwen a wadwen ama wo wɔsere wɔ ne tirim wɔsere wɔ n'anim ne wamuna wɔ ne tirim nti ma w'ani nna hɔnom wɔbi wɔ hɔnom ayɛ da bia meka adeɛ a bayifoɔ mu ani kyiri akwantuo school akwantuo ɛne school ɛne awareɛ saa nneɛma mmiɛnsa adeɛ wɔ mani abayifoɔ mpɛ ɛyɛ ɔmo tan sɛ nipa bɛwura saa adeɛ nim aburokyire school ɛne awareɛ saa nneɛma mmiɛnsa ebi da w'anim a maame woda ɛna nyɛm w'ani nna hɔ obi wɔ hɔnom a woyɛ busua mu gyefoɔ obi wɔ hɔnom a woyɛ pila ɛwɔ fie hɔ wɔyɛ pila wɔ fie hɔ yi deɛ because biribi ba wo ne yɛfrɛ wo problem bi ba wo na yɛfrɛ ma wokɔ sɔɔfo ka ɛhunu sɛ efie abayifoɔ ma ho ntɔw abusua dan esi hɔ a wɔn kɔ bɛyie wɔ mu no na wokɔ siesie mu wona wokɔto mu taas ɛhe fasa na abayifoɔ no ɔmo te sɛ ɔmo nkuku no ɔmo nkaka no nyɛ dɛn ɛnku wɔn kukuo no ɔmo daresɛn no ɛhe fasa na ɔmo nte sa nkuku enti maa mi sɛ woyɛ biribi ɛsɛ sɛ wobisa woyɛ biribi a bisa na wammisa hwɛ na wɔmetu kwan wammisa nyame nti no ne mma ne ne kunu no nyinaa akɔkɔ wuyɛ maame woyɛ biribi a bisa wakɔ esiesie busuafie no ɛhe fa saa ɛne efie wɔ bɛyie ne nkɔtena wakɔ siesie wotu no so de aseɛ wotu no ayɛ sɛ mu a Ghana deɛ ahokyerɛ de dɔɔso nti no ama ahohom ne timi di yɛ nya ntam ɔso yɛ nyinaa yɛ kɔ toilet baako so yɛ nyinaa dwaleɛ baako pɛ adeɛ sa na obi akɔhyehyɛ ne nneɛma wososo wonnim na akɔgyina dwaleɛ hɔ na wodwale gu ne bɛyi nneɛma no so ɔnsɛ wabrabɔ because of ahokyerɛ wɔ Ghana nti no ɛnam ahohom no anya power edi nya ekutia yabrabɔ because no ahokyerɛ de dɔɔso adwaleɛ baako enipa bɛyɛ 200 ne dwale baby I Johnson nipa ba 1,000 ene ya Johnson amen mo ni na ho obu a wodo osina taale a no de asan abonten ade akyi a no akoyi no ahye onim honhom a etwam anadwo de sumu wada no onim honhom a ene wudi asie yesi enya nim honam ni moja na enya yeni wie motumfuo ensuman frɛ enkabrechi ayemfa yeni nyadan enhuwom yeni sɛ nkrofre na ayɛ dan enya etinedura nadwo a no apɛ we ye frɛ Lion of Africa. Me say the Lion of Africa incense. What was incense? Lion of Africa. Mama, also a very strong and powerful. Who saw me and sounds? Eh, you would have makucha mon papa kasa. Ayetwa wo bo anibram pa ya ne yawoda ani fieda yawoda ani fieda because no yawoda a day of Jupiter a planet Jupiter or your planet or noon a Juma Thursday and Friday a day of Venus. It's Friday our resum abrabo to abrabo nkoyi Saturday a day of Saturn. Ya de cleanse ya ho ayi negative energy ya spiritual bath na Saturday when we say this ni bia on the planet ayeden it take you over and I want the botaye and when we sunsun mu niema adeɛ ba yawo wo bɛka sɛ nyame ni hɔ wo bɛka sɛ o media ma bompa ya me hunu me ho ano ma bompa ya me hunu hwe ma me wonni mu da sɛ o bompa ya wo court case no ɛyɛ Wednesday and Tuesday because ɛyɛ day of Mercury eti wonya the Lion of Africa ibia ɛne ɛwɔ incense bi afɛ we ya fɛ ne wiem wɔso ojatana sɛ no ɔte ya fɛ ne wiem so ojatana
we utimi sabi gu nsuo mu dware utimi sabi no de go dem utimi sabi no wahye wo dem ma me ye sunsun ne ma wate na bayifo no say no wo mo ko highest level first na bayifo mo hye meeting wo nwuram say o mo ninam Facebook ne WhatsApp ne Twitter nyinara eti so so mo wani bre no mu wani da ho no pa so ti ase wo ba na akwafa no ni mo bia one ne dai ansa no so akwabutu ni so wuni ma bia wo yeye ansa no so akwabutu ni so wuni me ma dodo a wone wo mada hwie ma wani ne ho wache bisim woni ne ho pa ti bia bi wo ho awakomu a enye kwa ma me efiri de wonna mu nyinada no efiri ba bia yedan efiri ti wunya ewiemu a woso jatana se ni nsense ne yeden etie ye fe na ewiemu woso jatana we wa bra bonko yie wutimi de bi ku nsuom Thursday na wo de adware wo a wa resem enko yie Monday a day of moon and mukus mu is love enti nyame ya dom a san Monday no de gunsuom no obompaye na wo de adware na niema dane ame akwankyere Bible mu kurampo no adifo bebree ya akwankyere ene Kristofo a ya bane asofo azafo omu amiamianufu ena ama akwankyere ayeden yemu akwankyere ena ama kwankyere ye ne den yemu akwankyere so tiafe ya ama kwankyere yemu because adifu atrofo na doso ena obi asori a me ya kwankyere obi asori a me yesei kope maki gip kope magi ni faka wano maame enema bi wono ma yenyewu so tiafe to obi owusunsun mo che wa de papa na ye na ahonya den entawo so tiafe ye ke protection wonim protection so tiafe obi wono ma wa bra bono aye bisi basa aye to say politin ba where your friend is spray of favor a milk nyame ka kire Abraham so de ne ko asase anufu nsuo ene wo asesoma it is spray a spray of favor a milk pa what so de ne ko asase anufu nsuo ne wo ayaden asesoma what was that yet no maame so abra bona dija wo de miemi akakra gu nsam Friday Monday fast the wonim na kire Awurade se Awurade mi hia wadom na waso candle fita na waso yellow candle baako na waso blue candle baako na wo de asere kire Awurade se Awurade wo de Abraham ko asase nufunsu ahyeso made a ene Awurade kai me ma me favor ade bi arre efiri makwan mu no papa odomfo siesie ni mame tadie wen wodi kakra bi gu wonsam a 1 week ne gusu etena ho a very strong and powerful probia wonim de sunsun niyama nyanya won say days no obia woni spray a wo use obia e woni spray a wo use so yes well Saturday almost spray ni enti me no e do Saturday ya say spray we ni me spray me ho for favor prosperity say my brother bobe ko nanim ni me hiesia bonsamfo na bayifu Awurade be mam ye break wom because me pie me nim de me ko hia to yes wo pie no wonim obia wo be hia obi ne no oda na otamfo to wo ho no mo a ma me favor your body, favor yourself, your spiritual charger, no charge. Who charge you phone, who charge your iPad, who charge your laptop. Now, so spiritual life, they won't charge it. What the one? There be a hospital check it by you, pressure. Uko check with diabetes no na sugar level uko check now spiritual life the man me bisa so what charge ana because anytime that you charge your phone and your laptop have you charge your spiritual life? Ask yourself what charge your spiritual life na Bible say nya ni honam ni moja na nya ye ni wie motumfuo enti days no ye wo bia ene ne perfume o ye den me Saturday me die nie me susumi die nie eye hwam eye perfume oil and a very strong one ma me so de kan ho a na duru atitiri fuo ma no mo south san kranin
no drati atichiru fuma oil we fan evil eye oil any burning wo bibi kitani boni baye asramoni kai prophet so bibi o woni boni ma yanya dai na ndina duane wo bibi o kitani boni wo bible ko bese ma ye niwa ma duane o do bi wo ba ifo da bia na otu hu atara ma me cha wasi o ose ani do woni boni aduane aha na ma ko no na doko wade o se ma me wo ko abusia fie wana abusia fie no sister nie bread nie sister nie bread nie eje na oto bread me pa che wo ko ho no mo a eno ase wa sheki wo yi wo sheki no wo sheki ni say ya no de asera na wo ko yo wani boni no fa hwa no wani boni no yes evil eye oil evil eye ti do wani boni no do wo bayi tumi no won fan hwewo ya ma mo ni na wo bayi wo say ade ayade bia me katwa bayi wo ye fucking bayi ade o ye ne sem ono no se ontimi nyawo a no de akogya nsuo no de akogya bepo no de akogya bosom no de abayifo bebre na bosomfo ye dwuma abayifo pompe no so ko omukunu ni omo abayifo mukunu na bosomfo hwe tatara bonsam ko yi a wato abayifo fie ni omo na twempena to ti ase tatara bonsam ko yi a wato abayifo fie enta abayifo ka wa mo ka hwe woni na ho wache ma woni na ho ni bayiye ye na dwen so obedi wani a na wanhie nyame tumi bia wahwa beka wa no aduro bayiye ka so obedi wani na wanhie nyame tumi bia wo be sefie ayeda bia meka asori wo bibia wo ba sori na wo na dwen wo ni tumi a wo de ba ni hunhum etobu bayi hunhum wo de ba betena for dem wo no so wo sofo no wo nye den na wo ye ende mario wo china memia unufu wo china mesaw wo china metua wa wo da ho an yekun mo ani na ho yemma ye ninya den enna ho yemma ye ni enna ho ni ye sunsun yuma no yenye because ya to ni nyina ato akwere Yesu ka che Samaria ni ba ne se mo de mo sori de mo nim ye de ye sori de ye nim ye se de ni ehunu ye di ho danse odo ma woni na ho to ti ase na se de wiase na ekọ no se da honhom asori no aya da bia meka enche bia nyama obeba se enche bia nyama obeda se bia honhom asori no se wan sori ammo wukra ho ban am protect ho a mesi wo beyi wa loy mesi wo beyi alloy ka unya haban edem ho ade haban de ye fa ne kwa unya haban we bia wudi agunsuo wa hyene wo paa mu edura najo a wo se wurade yi woni mitiripagafo woni babonefo wo ba bonsam sukusare enkabrekie do be ne ho agire mu obire so wo bekekere me de enye o nankopon we emfa ne ho ncha no wo bi nton samfa nkohyire ne busuofu de wo se mensae no wo doma nkoma sae no amen wo she do de gare ala ye be obonsam wo suro nyame obonsam osuro nyame ahaba wo so no nyame adom ne oil saye den aba ahaban ne oil ni ye ahaban ne oil ni ye fe ne bonsam suro nyame spiritual oil ahaban we ya ne de aye ahaban we no be kwase no na opatuo kwa no bi akoroma asomfena bola bed ta anoma tankas no munyina no mawuda sa haban we as en haban we ensisi baabi rough ye wo baabi a esi ye wo baabi a yete no en ye wo baabi a ye fa no en ye dia ye bonsam suro nyame spiritual oil sa en ye wo 21 devil destroyer 21 devil destroyer yeah ye be destroy wo mu nyina wo mu nyina num betutu ye be twa fa wo mo so ye 21 devil destroyer na 21 devil destroyer ye mfa hu nsuo eno aso be hwie kakra gu nsem wadware ye wie no wa shikino na bias
sra honam wo de sra honam ana yera no asra wo nku ayeden aguso wo de sra honam ana yera no asra wo nku ayeden aguso na de wo so waben no do so obehawo no hwe do so waben do so obehawo do so waduro no maame na wanya bi ena yawo Famiko Psalm 91 me kenkan bibi wo nkyerɛ so yare dom a ɛsɛ yade de awia kete wo ya ye wo yare bi eduru awia na ɛsɛ yade ye wo bayifo bi eduru awia no tu Psalm 91 Osu ni hintabia osi de otena osu ni hintabia tena twedi ampo nyina ase osi de wotena osu ni hintabia wotena twedi ampo de nyina ase ɛna ye wo incense wen your friend citro incense. Citro incense. And you're very strong and powerful. Mommy, do that incense win. What do you want more? When you need Papa Noma Sodietiano. When you Papa Noma Sodietiano. Mammy, do you hear a candle red? Candle white and a candle black because we are saying you won't be tuntum and you won't be fita. Sana diachi and a dias. Two here candle black and a candle red and a candle white. Mammy, unya sa candle no. No unya sitroi. Mako 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Where we packet nation 8. Unya pe wawie na okrom ya wo Psalms bi ye kan ya wo Psalms bi ye den ye de kan ya wo Psalms bi ye de kan na wo bompa ye na wo reverse ade bi e da wo so ade bi e ye onkrabia ye onkrabia krompo nya nyame wo so ono ye chebre sesaf ya wade a wo beye ama wo nkrabia no atimi aye papa na niam atimi aye dan adane ama kan ne ngo osimisi awade se medwan ko bia na ma bank ase me nyankopon a me de me ho to so no no obaji wa ofiri sumfo afidie mu wo so no no obeye dan obaji wa ofiri eti ya nyam yi wo masumi afidie da na nyame ne ye nyame oyi afiri mu ene wo yi aye dan afiri mu nyame ene ye nyame ene wo yi aye dan afiri mu kan ne ngo so obaji afiri sumfo afidie no wo yare afidie mu wo so obaji afiri ofidi sumfo afidie mu ene wo yare mu odi ne ntakra bekata so na ne ntaba yase na obekwa akose ne ntaba yase ne menu mienu ye ba akoya den ye ba akose o chem ne nkatabo ne wo chem ne nkatabo ne de ne no korem wuru isuro na dubum wo se anadwubumbo bia wo nya den wuru isuro bema etu na mawia wo se bema ye den etu na mawia wo se bema ye den etu na mawia bema etu na mawia kete o yare do ma ene na msum wo se o yare do ma ye den ene na msum ensan ye de ase ade awia kete wo se ensan yare ya dai esan yade awia kete apemba tuto wo nchen no pediba tuto wo nipa na wo de renkan wo se wo de nya dai renkan because wo protect wo ho enche bi nya dai enkan wani wa no de betwa baifo na posomfo no ene malamfo na ketua ma wodi na ho me se mo woni nya dai mo wodi na ho pa uti pupa no wo bi duwato ane enko wasi wani nku na wode batwa no wahu obone fa ketua na wo awade ni medwan ko bia susu ni na wode awa ya otena bia bone renkan wasi bone bi nya dan renkan no how remain wonto madan na wa shada bofo ma wo ta wa hwe wo so wa kwa nyina mu obeso awo ne nsam na wona ya mpembo obenanti jata ne ahuruti aso waso be ya dan obenanti jata ne ahuruti aso waso benanti jata ne ahuruti aso enche na fa enua na wo adwa wani mam chiro ye wonua bi e makoma to off the moment I will be dware no wo be nanti jata na hurutia na baifo na potomfo so wo bi ni wo betimi wo dare say ni aye no we obi dia we ko US say ni aye no wo hye wonsuom wo hye ni wonsuom ni wo dware we me ba bi dia wo chira me ni ko post no wo se da ma me niam me mfa ntware ni abonsamfo na wo mot ye ka protection enya boss wo enya abonu ma wo enya kawa wo enya bansiri yo enye chenyo
enya ayo empese wo we any protection then you are magani akwe ala you are magani o aye akwe ala you are magani akwe ala you are magani o aye akwe ala hwe emusire hwe osudu nuanam yesu mo cha betwa wanim ti ye woniema ya den ye protection ema niema timi ye den edane na de wo hwehwe no won setimi ye den eka wobi wo hono a na brabo na gicha so abrabo na gicha wo so bibie ma na sen na wo Africa nko ande a won ahwede a obi awie gu abonten won sa ahwede ye de pa enti oni ba ko ne twi mu nsuo no wobi wo ha wabrabo no ya twi mu nsuo de nyina ya twi wo mu de nyina ya twi why so lonto you why so olonto you olonto you bayire ya twini nyina afimu nto bobekọ no wasesa hwede na obi awe no obesesa ne saa mako 9 number 9 ya de dane ade o maso ye 6 wusim tras ye 9 obesesa mako 9 no abehye ama na black se moto no na wo de ade we evil eye we afra na me wo de wo wi afra me natural candle a obeso baby abegina adware ma just one week po be hu ade e bisi wo wakwan eniema be ye den e be dane me se eniema be ye den e be dane eniema be dane eniema be dane ama de wo hwehwe no won setimi aye den aka ama eniema atimi atoto yie woni na hawate na wiase na hokwa wiase na hokwa nka de ensama de enche obehye ne black bi ho no ma ya hwa bra pomu dinyi nada wo tete wa ifo olonto yoba yire olonto yoba ye o mo pedufo de ba yire no mo ne koto because so to no na huhuru test bia nya den enim ya twu mu nsuo no to ko te sa hwede egu abonten a wo bia wi atwu mu den na ne sa ne sunsum ne ya yew no abehye amana ye black se moto no wo shima ne ye black se moto na mame do hia ne evil eye oil freme metro baby abi gina dware no metro baby obi gina adware metro samsa obi widi na be hu si nyame wo ye nyame etima wani nya dan enna ho ho de ase obi wo no ma sunsum ye de palokwe abayifo no timi sunsum timi fa palok sei no ma kesi wo sei yes wa brabo no ma lock wa brabo tese wa brabo na lock ye de ye hwe ya nya dan enye yie na bi wa brabo na lock me pa chaw ade we wo ba ko bo wa brabo lock wo be hia 7 powers me say dey 7 powers soap enu nie samana 7 powers soap 7 powers soap wa ya lock wa brabo olonto yuofu no da bia ni wonimu kekawo wonimu nam ne ya purugu fom da bia na onsam kekawo woni wo bada ho a na wasore na okasa na kola na ewe ne se ya ma ne bayi sa onyan so de be sole etia onye bayi na de be sole etia wonye bayi na wa na de be ya den wo de be sole ya den etia wo because no ma wo bank of bayi the moment ababa ko fa bayi no wa na de be ko etia wo de be bo wo niema papa ya den atu egu sunsum ya wo niema ayeye enu nti David emra atamfo so de tia no emra wo haw bi ba ne so no wo kan Psalm 75 wa what wo hwie France gu fom e ma asase so abone yefo nyina benom ye na nyame nam so bubu wo mabeben sa pepepe eti sunsum no wo nim eti wonya padlock we bia ne wonya 7 powers soap unya bia instruction bibia wo ho quotation asese wo be read nyina aka ho say na soap ne tie say ene tie aye 7 powers soap there was wa ben there was wo bayi ani bayi ni ntimi nkɔ no hwɛ
Unya soap we bia. Obi wo no one. Utu kwan. Ya pra wachi. Omo ma umafie. Obi akokyere boche so many years. Ya twa na suo. Wan kai kra poso be mafie. Free o man mu po na ko ye. Wan kai kra poso Ghana ko me firi ko. No wote abrochi man. Ya twa wasuo. Ya pra wachi. Me pa cho unya sem na we bia. Me pa cho be pepraye. Wo be gina praye so na de adware semina we praye sunsum no eyade abayifo edi eye o malupire praye wo honom ene praye ema information praye ne partner ene baller sumina praye ne partner ene baller sumina nkasa praye ne partner ene sumina to wubunwu a wabrabo aye basa wo benya soap bibi 7 powers soap 7 powers soap na we gina prayer no so 7 days if I just soap we would dware 7 days non stop 7 days non stop we gina prayer no so we dware no wa so candle kokko ewiemu so we jatana if I talk Psalm 75 ni enko Psalm 75 etifia so nyankopon ye wiase temu afo tene oso nyankopon ya da wase na odi aben waka won ade a kire meba bere esem na me awa mebebu atentene ne asase ne wona wate so mu nyina hojo me na medi mu afadu misisi wo me se awonkyerefo se munya awonkyere na me se abonefo se mo mama ben no so mo mama ben no so nkosoro mo nto ba ko mo nkasa ne mfira tuoye ne mfira toye ne nso afiri me posere so na emo nyankopon no obu atan obebere wo yase no ama oyiso na kuru wa bi wo asafo Awurade nsam na mu bebensa ni fira huro enfrasa ye mu ma na wo hwie bi ampara asie puompo wo se wo hwie bi na asie puompo asase so abone ye fuo nyina samfo abayifo mu manipa ho nton no mo so press nipa osi nyina ba be fefa no ma no ba be fefa no na mame ya wadie bia yeye ebon na dutufu krok midnight ya wa fa communion wine em France ina communion wine na se ensafuo eno ne ye fe ne France na wa fa wo fa na wa ko gira bonten wa bompa ya ka che Awurade se Awurade woni pabonefo wo ba bonsam be ma bonsam me fia bayifo me fia bosomfo me mantamo me nanfofo de wo kutia me de wonim ne hyebra hu bi de onim mabrabo hu bi de makoni fia ko dida de magina tale a hyeda ne odi kutia me papa bubu ne dwira fom wo bompa nya no hwie communion ani gu fom wo bompa nya no hwie communion ani gu fom wo hwie half ne be kan fagum suom anadwo nan fedware no kan Psalm 109 smaye yi nyankopon we emuwa wano kan yanko Psalm 109 etifa so se atamfo boni ni wie wo se atamfo eboni ni wo nti wo monya dan omunwie ti de wo se waso de etia wo no de wo so ma wo nto wo no de wo so abrabo no wo ma nsi wiye no de wo so de nsam keka wo de nsam keka wo de ne wo nsam eba koto apampan so no wo nwie wo kama no atum to ahwe de Awurade wo bɛyɛ den ja ko ne ma Awurade wo hawo ne ja wo abayifo ne ja wo nyam discipline wo wo de wo ho de ko enye yi da bi esunsuma wo de unyansa ko enye yi esunsuma de ntisama no wo wo ye usunsum djuma ne wia na wo sama no wo ma nyame ne nyame adiri wo enia matimi aye den atoto yi ama kan yanko sima ye nyankopon emuwa wa no dabi no obonefo no oni kontompofo wo se wo bonefo no woni akontompofo aye den abue wa nanu atia abue wo manu aye den atia me wo se woni akontompofo abue wo manu atia me enti me nyankopon we memuwa wa no wo me ho ta hia wo ka chichire wom de wo so wo faman de wo se dambo faman de wo se yare faman de wo se nimgu ase faman woni pa bonefo bia wo so ma me ho ntome ne body chia de ka
mana kwa nyina nwie ni sum de me yale ya me yale woni hu bi no ewurade yi ade no fa ko soa no woni ne mma de ko ba yi ko to yare de ko ba yi ma de ko ma me wata ho e ko to yare e de bre me no papa chi ya de ka you want my for come the one person menya sum dear me de me come kete so a men dress ha no ewurade papa chuo na wo keka kan yanko oso no de tachamatofo keka me ho nsem na wadi ni tansem atwa me ho ahia wo so de dia ni tansem wo so de ni tansem mani atwa me ho ahia wo so de ni tansem atwere bia no obi tan wani wa brabom atwere bia no okotia wo adwumam atwere bia no obo wo niam atugu wasafu mu wunya bayifo me yensa wasafu ni maka wo chi wasafu na gu awie hira bia mam hira bia ni wa ba yadan ebebam tuo masegu wate tutuo masegu de wo hyekyere ye de wo soma ye de wo taw de wo taw de wo de mi ato pampan so na wo to men ewurade to no amen yes o no ewurade na wo re to ye den ye wo no kan yanko so what time me de shame do anamu was what time me de shame do anamu it is what kind some 75 ni wie no hwe communion wan na gu form awie no na aka half no na wa fa communion wan half no no se hwe gu bucket mu no be kind some 109 yes lord thank you Jehovah Nisi Jehovah Rapha no dia tight no dia last kekere won chirom bibi wo chirom bibi ama wo no pani o meje ne bad because any power wo mu nsurade ye enti esi nyame so e chirom nyansa to dia tie any power wo mu hiye nyansa wo mu hiye nyansa pa afire ewurade ho kan ne enko osino na what time de some do anamu na me de empire awa na mebo wo se me de ade ai empire awa na mebo wo se me de ade ai empire awa na mebo kan ne enko na wo de boni some papa anamu wo chiri me de some do anamu for body for sin so na ma say tan jira ni nifa ni obu na tan a manu nifo na me de empire man empire bono enane ne boni mane na insa wo se o mane na anya dai ensa susuma de ne na me chire no unu pa no sa she communion wan no gu bucket mu wo sansuo wo se wurade de wo ha me de wo tete me de wo mpese manage be wie peye everybody bubu no kan yanko osi for body for sin so na ma say tanjira ni nifa wo bu na tan a mani ni fo na ma ne mpa bo ne nane ne bone wo se ne mpa bo na wo bone anya dan nane ne bone ne mpa bo na ono akasa bone anya dan nane ne bone de obi bompa ye gu so wo bi atiro odi de akoto nsuom wo bi atiro odi de akoto bosom so se bosom na nyen wan sel ma me nyame sel na dwi wate baby bi de odi akoto sese na dwi so bi ni frem was da so bi akora na frem was da edre na dwubia wo ye twuro wudin warrior prophet ye twuro wudin hyetu aboba no ne ya to ko wiem hem se hwe utumi tu a wo se wakra boa me because me dwa na jo so me na mo hye no na me dwiri no dirigu chet mo hye no na me dwiri hwe ma me tu dwa na jo sorry a man na nyawo akisho for ye penna dodo timi yedi hiyan ani yedi hiyan edwa na do asore na wo bobi na wo bokwa wo mane dem ho na wo bokwa wo kuna djuma mu ho na wo bowura wo mame abusu afie tumi bia hye wo de wo chechire de wo soma de ye soma no so mra wo kwa mu no agent biara aye soma no ye tu na mawo de ye soma so mra safuni mu wo megu asafuni ni mu ase no everybody chia wo mo ka amen ede na gwa na o mame baby enna no di nya enna no obonefo no na ye baby won se nyame de osofo na kwala ne se da edura na dwubia na ntia ya no oba life ya na yemi nwanwa because no etu aya bro sunsun enti mi huso wa ba life ne sa na ho yemi nwanwa because ya bro tu pa wo sunsun pa enti ya mi huso wa ba life ne sa na aya no ho yemi nwanwa enti je hwe mi ami nyame amesom no oyoja
Ami nyame amesom no no woyoja. Me say woyoja. Woyoja from me. Ami nyame amesom no no woyoja. Oba wo beso. Beso akasa. Woje nyame woje dumjo. Woje nyame woje dumjo. Oja yichi abayifu woje dumjo. Woje nyame woje dumjo. Ewa Samuel nyame bofo Samuel. Ewa Samuel nyame bofo Samuel. Ko jogro da masako. Abayifu ojani o obofo Samuel. Ewa Samuel nyame bofo Samuel. Ewa Samuel nyame bofo Samuel. Ko jogro da masako. Abayifu ojani o obofo Samuel. Ewunya ba yachine. Wonyame bofo ewunya ba yachino. Entie di obi ke o. Wunya ba yachine. Wonyame bofo ewunya ba yachino. Entie di obi ko. Era mtehwe. Mutumitu a. Mo se mo akraboa. Die nyame ehira no no. Na wahira no. Wo se de meyam be hyehye na ma no no. Ena meyam be hyehye na nyame wo na adofo o. Ena wo na tamfo. Tamfo ho. Nyame wo na adofo. Enkrofo bi wo ho no mu a. Do be ye wo mu biara. Maame. Do be ye ni bia nyame ni ku no ho. Enkrofo ni bi wo abrabo mu a. Do be ye ni biara no. Wo ha wo. Wo se wa karaboa. Ebe ye jan. So yes, if you can beat them, join them. That's all. Ultimate woman, no ma jepe. Fahobono. On trow near my fahobo yame, now home toll. And you want to make them about Twacho. For the other year, and I'll be coming block for no to us. Come back, come back 2 years. Can you go? Ose for body for city so na ma say tan na ni fa wobu na tan a ma ni fo ma ne mpa ye na ne bone wo se ne mpa bone na ne bone ma ne na inswa wo se mpa bone wo kwa bogu so mpa bone wo kwa bogu so enu me mpa bone wo bogu so na ne bone wo kwa bayi ba na wo begira so dem no abom mpa ye se wo nya yesu mo jan kana ni mo ate no so apada pa so wo so abeta to ne re Everybody talk about town for we na bi wate. Odo entina honom. Enyeja wo ho. Wo bi do sekan be dwanan kamesi menyeja wo ho wate. Enyeja wo ho. No bi do sekan ba yeden. Be dwanan ka enyeja wo ho. Min aya mi ho obi a wo jeja ne ho ama abayifu aku no. Abayifu ase na ho ya mesere. Now ye den. JB video na bibi wo baabi wate. Bibi ni baabi anka po mo bo nsan konachi. Baabi. Ka wo ba ne se wo ba hemni ka wo de ba. Bibi wo baabi. Na bibi ni baabi anka dan ka ye ntuye punu. Nta ya ji bibi di. Aya asofo bebre enkwatese mu ne nsamfu mu di ntina. Amani pa bebre nya den. Enji bibi nya den enni. But bibi pa de maame. Obi bi obeka twose bibi ni hono no waboa bibi wo baabi ankasa. Bibi ni baabi anka ye dan ka ye pono no kropo nka ye nya den ye ntum. Bibi wo baabi. Hwe tim woni na ho. Ema obi a na ada. Obi hwan emo bia na ada say bibi ani baabi bibi wo baabi wo hwe bibi wo baabi nti sore ne wo manku sore pa ene wo manku anse wa brabo bibi de e wo baabi bibi wo ho pa nti sore e wa brabom na ne mantimi nya den enda ne ma ho hwe wo bonefo na kwan ye den e doso nti wo gina na wasi wo kwan wo gina no na wasi wo kwan wo mpa ka chi Awurade se Awurade wo nipa bia na wo se me wo ma me ho nto ma wo ma ne ho nto ne sa ma ne ho nto ne da ahoma wen ye fe ne to wan tunsum ena ba ifo didi nsamone pa ahoma wen ye fe ne to wan ahoma wen if any 2-1 obi bia na wote nkase ya chechiri wo sunsum ni ba chekopa him ahoma we bi sa oha sa mako 14 o sa oha nom sa mako 14 na fagunsuom nyepe 21 devil destroyer fagunsuom fa homa ne sapo ne fadware uwia hata homa no hye no wo hye na se sa nso ni kogun kwantanan so
na hwɛ de awurade wɔbɛyɛ den wɔbɛyɛ ɔdɔ nwoni na ho na bibi wo baabi ankasa bibi ni baabi aka yɛda a yɛnto yɛ ponwa ade yɛfɛ ne devil incense wo a wo mpɛse bɛyie bi bɛhaw saa incense wi na no yɛ den papa wodi agoro bɛdi wo yɛfɛ ne devil incense ukɔ baabi ukɔ nsuo mu na wo pɛse uhunu sɛ tumi ɛwɔ nsuo ni mu a maame wo de ade we tu nsuo no wo se asuo ni wo mu ankasa a spirit wo nsuo ni ma ebepi ebema na homle so 7 times ade we ita sofo na ya munim dia mkobobo nkrofo suwo nsuo ma nsuo fofo mko no me pa chom me pebi wai wo do ba me man bo ye sofo a wo ba me de be che ofri wo ye sofo nko ante a wo ba me de be chewo me bua ma nyame dwuma na koso wo ye sofo nko na wuti mi a wo ba me de be chewo me ma bi free me pa cho that we show so nya sha wo nso da ye boni wo bi no mama me da entwa 360 en new Lufthansa style so dia se unya saade we ya to ye sofo a wo ba me de be chewo me nton ma me de be chewo free ama nyame dwuma na ye den akoso ama ne matimi aye den adane ye gina ye boa se nyame dwuma ne be koso na ne matimi aye den adane haketi ase enti no unya bia fa ne devil incense wo de agunsuom tibi de gunsuom ye den edware ene sofa na de agunsuom aye den edware owemfo no ni the great metatron of penny ni ono no kodom ono ne yene nam the great one maame ho ya boni din fa bom paye wate nsa ya boni din ne fa bom paye owemfo metatron me da me fe no kodom wondi Moses achi no okoye no ji ne dom the pillar of cloud and the pillar of fire be pacho kan Exodus no wate o me suma bofu amane di wani mu kan hwe na wandwe entia no na wo fa wo mara to nchewo one no okodom we bafo we no kana asem no metatron okodom no we ni wakana asem kan ne enko Exodus 23 verse 20 oso bafo obehwe oman no kwan mu oso bafo a obeya dan obehwe oman no kwan mu enti oye bafo a woye dan ohwe ekwan mu oye bafo a woye dan ohwe kwan mu ya enti ma me wutu kwan anyema bi dawo so wo haw bi dawo so amane bi dawo so me pa chaw sa bafo we na wo hia no me sa bafo we na woye dan we dia ba bibia wo hwe no be hu no o dia dia but ye fe no owemfo metatron the great one area owemfo metatron no the great one hey wonu ni ye fe no kodom osia na wo so wo kan ho de aduro bi anka de wonu ni the great one metatron the pillar of cloud and the pillar of fire wonu no wo san su wiase de sono no da su wiase na se bofo wen wonu ni bofo pa nyame ehye ni mu kan ye nko o se sha me suma bofo adi wanim akɔhwɛ wo kwan mu na do akodu de masiesie ho no hwɛyie wɔ nanim wo se yadan hwɛyie wɔ nanim wo so bofo no yadan hwɛyie wɔ nanim etie ne ne ndwini ntia no wo se ma nya dan ndwini ntia no tuno ba God of Abraham wo dwa adwom bɔne no bofo no abeyi wapie no we fa mra to mfiri wo se ndwin tia no na wo refa mra to nchaw bofo we won fa bɔne nchew bi amfa mfiri bofo ye fa amfa mfiri bofo won fa nche o se fi se mi din woni mu o se fi se mi din ya dan woni mu wow the great one the end the machiro the great one me the symbol ni bia ya dan akira wo the great one one ni metatron holy the pillar of cloud and the pillar of fire wokodom wo sia na wo so wo kan ho de aduro bi anya dan enka dem aduro bi anya dan enka dem sukusa bi anya dan enka dem agbalaga bi anya dan enka dem yes kan yanko o se fise mi din woni mu wo se fise mi din ya dai e woni mu bofu we ni din pie wo Exodus kan yanko o se na sampara wo betie ne ne na wa ye de waka nyina a sa eni obeye watamfotamfo so oni he obeye watwe utie bofu we ni na de bia wo se wo ya he watamfo emi to yi matamfo da do so nyame twetwo nyina aka wo mani masa wo ku mani mu ase do mo hye bia wa sen ene me nam sa ni misia osofo bi ne mpana menna no mu se petusa gani yesu be hunu no no o se atade konkronkron kankran
di hunehune nipa menam taifa haye taifa udi mu a taifa haye mi sami 18 mu haye no didi ba mi 18 mu haye na agro haye no di na agro ame ma wani na ho ta wonni mu da wo behia babrabo pawo babrabo papa enne mi kan wenfo metatena ma wate so be ginedi a obeyama Yes, one genie neo. Obeyam. Hey, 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 one genie neo. Obeyam. Yamma yenninya den nyaho. Ewi ase no. Awon ja ya da bia meka. Awon za de owemfo no odress no. Nti saa so no ye den akira mi. Awon za de owemfo yes. Idina shede ye den. Eso. Why watamfo no I am a tamfo what you went for no dress ya no tutu bia ye den eguso yes when you sunsun mankasa when for metatron the great one holy was see na wo so kan yanko say na sampara so obetie ne no why de obeka nyina a e de obe watamfo so obeye watamfo de yen tamfo no yehia wa hu yehia fo so yehia wa hu yehia fo mo amuni mahomachem no we na homachem ahomachem no enti ma me sa ahomachem we so no me pa achem utimi di ahomafita akekere hu nyina awu hu ahomachem no na ahomachem no ehye ahomafita ne mfinfini ma me wo woni animonyam wo wabrabo aye basa me pa achem wo hia perfume oil unya perfume oil yibia eno no obepe udays na we use no unya ahomachem any perfume oil ni bia no da ahomafita akekere na dia tunsuom wo di tunsuom a maame fegare 7 days with that perfume oil no na bi hunu de wurade wo be yeden obeyama odo woni na ho ne to obi e wonim sunsum niyama ne won chire won niyama ne wiase no ba bia yaduru no yaduru ba bia emu yeden eyeden pe sunsum niyama edware ne niyama ntimi nyeden endane nyeden emawo ida obi bia ase obi bia wotie me ya me maame Mama Vivian, prophetess Mama Vivian, Yehovah Ishrael. Mama, Yehovah Ishrael. Ma, I love you so much. I mean, Ishrael, pa, ne ready to anamun see. You play the best role in my life. May God richly bless you abundantly. Mama, Kone, Eradin Ishrael. Mama, Lydia, Bradan, Eradin Ishrael. Warrior Empire, Fwini Nara, Eradin into Tumunina, Manamonia Day, NCA, the one from Mumfri, Adumonia Day, Enquadum, Enshiranya Day, Enquishiramu. Nyame ya dom ne adom dom yenya ochina ye beshia tuwano papa no na papa Bombrani,
Thank you.